beto wonom na ensamfoforo mu no Ghana Police Service wonom abamane so kopia mu onkase mu a eno no ewo ahafo emantamu a wonom akwache akromfo remfo bra widwurewe wonom de enu omkwa wiaye emunsam wonom abonchemu ewo ha onanyafo KT Hamon upiemu ewo adanse asokwan kane no no ena yemrahye bedwani wo ho wakyerkyere nsem bi mu se ebi mu kasa kyerensem bi mu fa oni onanyafo Kennedy ohina kompra kwa Japan wonu ankasa no abansem ababa bekyerkyere mu se de wono wo hu se akwa akosie no na opani a wono so ba mane ayo nonyafo Dr. Matthew Opoku Prempe aka Napo wakasa kyerɛ mu sɛ de wanu mu adi nkunim no MPP amanyokuo na adi nkunim enti no de aka bibi ba kopɛ ɛno ɛna sɛ wanu mu tumi ya 2028 wanu mu wetimi afa benwa no atena so na empanifo a wonom ɛwɔ Tachiman empanifo abamane akyerɛ mu sɛ Tachiman South constituency empanifo sɛ Dr. Alhaji Mamudu Bawumia enkunimdi a wadi no enya nonko a wanum wie aka bibibio aka ho yebebu eketem akwa mu ɛwɔ bi man so Nigeria memo na empanifo abamane akyerɛ mu sɛ wanum akye actor bi said ye winim no watwase nipa akyɛ yie ɛwɔ Nigeria memo wo mu kyerɛ mu sɛ wakwa kotu aban yagu emunsam enam ena nwumre yi ensam pii kan yedem ho ena kwantenkoro Abena Badu Adepa Kwofie mesi adwa mede esomo Yeshakase no ase ewo enkran puntmuni mantamo na yenkopie mo ewo Tama Newtown amane free Tama Newtown biaye bia edo no ede biakro barracks wo mu kire mu se ho no sade abrosan atenten akese esisi ho nti no hwemu a eye asojafo bie na afe wanom a wo mo eye adwuma bo banje ban no wanom na tete ho pa na wanom kire mu se ahomachi wo ho ena odim jadwumako ne bo amane se wonom enya distress call na kyerese call etete wonom ese eja ato abrosan tenten a eno no etoso be edu emiensa na wonom kyerem sasa apartment nim ne ho ena eja no ahyase na bra na abo nonum apa ho minute no aduonum ena 554 na ebra wanum kopie ho no wo mu hu se de na eja no anu aye de no oba Facebook ne so aye de sabro sen e de atoso na wonso wahu se de emu etie na empanimfo se bra wanum koye no na eye maame bi ena ne mame yensa wanum ewasa edan kro no eja no ahyase ewo mu no na sede wanum bu adwuma eyeye pa hu se wanum timi dum no kwa wieye no na maame ne ma ne de nyankopon eyadom na wanum ho ye nenso na se enwusie ene ade eka ho nti na akwaye se wase yede wo mkwa ya sabia ema ayi wanum mo ehya yade adokotafo ne anesefo ne so etimi gina wanum so ntentene na yehye wanum na mpanimfo ekire nsemu akwa kwesi se wanum asabi wanum aye adwuma e 37 military hospital Sompa FM wanum empanimfo bi a wanum tete ho na ekowie se wase wanum ede maamefo yi ekopie mu obiaye a wanum ekunu ena afi nkwada wom ka ho so wanum agyadom ehya ayade no ne yede wanum kɔ ho no wom ekɔkɔhwɛ wom empanimfo kyerɛ mu se ekopem se odum jadwumako no edum egya ne nyina ewieye no na nyankopɔn adom na okra bia anhyeda empra de na mu ade ne bia sa ena obi nso emfiri mu a wanum di mu ensam aba Sompa yada ne atwi ede asom wo ensam foforo mu no posi adwumako no abamane akyerɛ mu se wamo abo adwumaso pa wokopie mu wa hafo mantamu a wanum kyerɛ mu se akomfortachi amu a wanum ma de hye ho ntɔ wonom ya wamo eye ne no makogina kwantempo ahodo so ye ne ehura amanfo fence wo ye ni na yebu amanfo pono wanum akwa kyiri nipa mako nom ya wamo akyerɛ mu se wopie mu ewo nkasemu a eno no wa hafo mantamu a wanum ho na wamo ekwache adehye yi na eye December bosome afi etwa mu no ne da na toso mienu ena posi adwumako ni se upie mu ewo goso ene tepa kwantempo ne so a wanum nya nante yese akromfo tachi amoa mako nom yi ne yede wo mo ato Facebook ne so no wanum ekowie a eye owura bi a wano oye gold adwuma na kyese ototo gold ewo mpotam ho enti no gold buying agent bi
ɛna wɔn mo kyerɛ mu sɛ wɔn ɛkɔ Robin no ne din ɛne Kobi na wɔn mo kyerɛ mu sɛ wɔn kɔ wia no anso hɔ a wɔn san so kɔbɔ korɔ no ne bi ɛwɔ Esutifi Rural Bank yɛ no ɛwɔ Nkasɛm na sɛdeɛ polisifoɔ enyaayɛ na wɔn mo ɛhyehyɛ mu a huntahunufoɔ ɛwɔ mu no wɔn mo hyehyɛ mu a kɔhu sɛ akorɔmfo maako nnum yi wɔn mo ɛna gya na wɔn mo ɛho bɔ mu enti ne bere a yɛkɔkye wɔn na polisifoɔ sɛ wɔn mo nya AK-47 etuo yi bi ɛwɔ wɔn nkyɛn ɛnyɛ no nko a wɔn mo nya sika na ne bo som 14,000 Ghana cedis efiri akɔmfo nkyɛn na no akyi no ɛna wɔn mo hyehyɛ mu asɛ ɛyɛ ɛbra wɔn mo kɔ wia gold buyer no wɔn mo ehu sɛ wɔn sika wɔn mo wia na ɛsombo yie pa enti no posifoɔ ne bisa gold buyer no wɔkyerɛ mu sɛ ne sika deɛ na ɛdɔso na bra yɛ kye nkrɔfoɔ ne bisa wɔn mo sɛ gold buyer ne sika na mo wia yɛ no mo so o aka 12,000 Ghana cedis enti ɛno no deɛ yɛbɛtumi provide na deɛ ka ne deɛ na ɛkyɛ so wɔti dɔ na posi adwumakɔ yi kyerɛ mu sɛ wɔn mo wɔn mo kɔkyere wɔn mo no deɛ na wɔnyini wɔn mo pa mfinhyia no ɛyɛ aduasa enum 35 na deɛ wɔwɔ 35 no dodoɔ na ɛfɛ no muta kofi na ɛno no akyi no Obaako a wɔn ɛka ho a dodoɔ na ɛbɔ ne mrane ɛyɛ atanga ya wɔn mu kyerɛ mu sɛ wɔnya mfinhyia no aduonu num 25 no wɔn mu kyerɛ mu sɛ wɔn koraa no sɛdeɛ wɔfiri mantifido amantamu ba yɛ sɛ wɔba ba bɛyɛ adwuma na ɔba yɛ wɔ bi nhyɛ da ho adwuma a wɔbɛyɛ yɛ na akorɔmfo tɛkyi amoafo yi ɛna wɔde wɔn ho bɔ wɔn no wɔn mo ɛsɔde etuo ɛna saa wɔn mo de kɔ adehye so ɛkɔgye wɔn mo sika na mmiɛnsa a wɔn mo kyerɛ sɛ wɔn ɛka ho no aposifoɔ ɛbɔ amane a wɔn mo kyerɛ mu sɛ wɔn mo so wɔ mu no sɛdeɛ na wɔn mo ho ayɛ mɔbɔ no ne nyinaa mu no wɔn mo de wɔn akɔpue mu ɛwɔ wɔn mo akakye a wɔn mo kɔ akɔboa ma hwehwɛ mu fan akɔ so na mmiɛnsa ne kyerɛ mu sɛ wɔn mo nka ho wɔn mo nim ho hwee nanso no sɛ wɔn mo nim ho hwee ana wɔn mo nim ho bibi no posifoɔ sɛ emrɛ ɛne na ɛne bɛkyerɛ wɔn mo de kratai aba yadane atwi ɛde asom wɔ yɛto so ɛwɔ amanyo semu yɛnyina yɛnim sɛ ɛnura ɛna MPP amanyo ko no ɛsono ma wɔn mo a wɔn tu hini si hini ya wɔn nyina ɛkwaito aba na wɔn yi panini a wɔn susu sɛ Nyankopɔn yɛ adom 2028 obetumi ɛde MPP amanyo ko no akɔkopa na wɔn ɛde nkonim na ɛgya wɔn nipa korɔ no aba bɛyɛ president 2029 na ɛbra wɔn nyina to aba no de ma Dr. Alhaji Mamudu Bawumia no ɔpani a wɔkasa yi ɛyɛ owura napo wakyerɛ nsɛm mu sɛ ekuo ne deɛ Nyankopɔn adom wɔn nyinaa na adi nkonim sɛ ɛkɔ hene sɛ fa hene enipa enum a wɔn nyinaa egyina yɛ no na Dr. Alhaji Mamudu Bawumia ɔno na etimi atwi mu yie pa no wɔn ho sɛ bibia akɔ yie ɛyɛ MPP amanyɔkuo ɛna adi nkonim na ɔbɛka kyerɛ wɔn sɛ nkabom ɛno na ebetimi aboa ama wɔn akɔkɔde ne Nyankopɔn yɛ adom 2028 esan sɛ no wɔn ani so ade hunu kɛseɛ so wɔn betumi afa bɛnwa no atena so 2029 wɔn betumi akɔsa na ɛyɛ Dr. Matthew Poku Prempe AK na po akane no no why running mate de ma Dr. Alhaji Mamudu Bawumia ebra wano sompa kase etwetwe nkomo no ya twene nsem ne bi go homa so sei ene koi opani okasa ye enkane no na wono why swani ya no hye ngomesua ho nsem so ekire yi wobeye running mate 2023-2024 edema Dr. Alhaji Mamudu Bawumia MPP amanyoko ni dimu a wonom kosa amfan na wakire mu no enti ne nsem ono oka nyina ne se enka bom na betumi aboa MPP amanyoko no na afimpi no ne aduonu enwotwe no womo etumi awini akonwa no na womo so asanso ababadu man so sanse de man no ekọ no womo kire mu se nkoyie womo ne betumi aye ne yie amaga na de hye ye ho atoyen na yada so gyinemo ewo amanyosem na ebon enra ewo abra wonom to wonom abayiwe no ensem trofo bopini ononyamfo Kwabena Tahiru Hamon dodo na afre ne KT Hamon enkane no no woyɛ mrahye bedwani a no osoma de hye wonom ewo adanse asokwa ene wo mu bisanse sesei no yehu se kane no na oni ononyamfo Kennedy ohena kompre kwa Japan na mokɔ nakra na pa na mokɔ ahwe bom na mo nkyakora na so enei kamea ye se mokɔ ahwe na nsuo na no kora na mo kyɛ anaasa mo nkɔkora mom na eba ne sen ebio nso walusi ononyamfo Kennedy alusi eyode ananyode ena KT Hamon ni kyerɛ mu sei ebra na woni ononyamfo Kennedy ohena kompre kwa Japan wanom kɔ nakra na no na amanfo bi ya wanom adwen se ebia ononyamfo Kennedy ni sika bia wo wonti anase ebia wono na twaduane mani die
enu nti na amanfo akora enhyeda ntena asese wonu oye penisa na wane no ekọ nakra nasa nanso ne nyina mu no ebra wonom ntam eteye no ebi ma hyase ekeka nsem bi ekire mu se an no ope bibi kura Afrika na di nchen ana Kennedy amfa ma no na mfa hene enkwese hene wane Sompa kase edi nkobo no nyafo Katie Hammond se de eba ye ma wane Kennedy wamo entam teye no wose no omudi nkomo pa aka asomsem na dakubi wo hu se na ensem bi eha ya na ofre ononyafo Kennedy esanso wo ye na damfo a wafa ne se ne nua bema no nti na wasanko ofre no no wode to nanim na so wose wo ofre no se de Kennedy eje ne so no anya ne de kakum empani say yaje no de hyianum. Relationship with Kennedy Japan is all food relationship. We go deep down. The reason why he has adopted me as his brother is because of the extraordinary amount of help that I have bestowed on him, which I am not going to give details of. Now, one afternoon, I mean, you don't also know this story. Well, sometimes Ken just tells me when he hasn't seen me for some time. He just cries out. Now, so what my few say, where you are bad now, my few say, and I said, but you know, my girlfriend, now my few say, where are you? Now, then I explain where I am, then we'll meet and we'll have our discussions. For you guys who are interested in my relationships and why it's broken down, commit a retrieval. Listen to this. I have been given some information relating to Ken himself. I thought it was important that I mention it to him. So I said to Ken that actually I've also been looking for you because there's this matter I want to bring to your attention. God is my witness. This is all I said. Ken insulted me as if he had gone mad, as if he had gone bonkers. He said whatever he wanted to say to me, and I'm telling you, the wife that I mentioned was crying in the car. They were shouting at him, Ken, this is Auntie Katie you are talking to. Openi okasa ye enkane no na wono wana wosi adehia wonom wadanse asokwa abato mpeso yaso nemo ewo emrahye bedwamo esemrahye bedwani onanyafo Kwabena Tahiru Hammond dodo na efre no Katie Hammond no na acheche nsem nti wonom anu wo monte ase die nti a woso onanyafo Kennedy wo hina kompra kwa Japan wonom ti ado anwoma so sese no na wacheche mu no na wo ensam foforo mu no opani a wono ya mrahye bedwani de ma de hia wonom watachi man South abato empesua so eyo ononyamfo John ononyamfo Martin James Akosa wakasa kire mu se Victoria enrada de ba ema MPP amanyoku no wonom so mu ye pa na wono wo hunu se Dr. Alhaji Mamudu Bawumia said ye wo wani swade hunu na eba ne se yemfa policies ngwa kwemu na yenhyehyɛ ne yi a Nyankopon eyadom na bibia ekoyie na se 2028 se wanu mutimi ewini akonwa ne kwade wasika na bibia be yi the whole country very recorded the highest of rates ema otabaumia na se be wonu nyam ema bia kan na yedinya su Nyankopon edabase akire ibedi enkomo ade wansi but ewa bi samedia meka se ba se be wonu nyam ba se enu nyam Nyankopon shabe obi biara oye NPP ni oye nyamisha o papa titiri to Chiman South whole country very recorded the highest of rates ema otabaumia asebe wonu nyam abiaka na yedinya su Nyankopon edabase akire ibedi enkomo ade wansi but ewa bi samedia meka se ba se be wonu nyam ba se enu nyam Nyankopon shabe obi biara oye NPP ni oye delegate many are so papa and I got a name with the castle. Say the name of the trouble. It does a and what you know, on your format in the James Akosa, Hremo, a wabra wanom, a day a unity walk, and a health work, a change victory work. As a share so, I was touching my south about so empesua. So we are one some Pacassie. I do for much say, Apomodini dear, was say Apomu atnetene, a cahu, and a bemu in a chair. We are saying Apomodin here, Apomodin, Adeba Adepa overtaking Wapom. It's a Besemi, Debisi Hona, Yemi. Omani nyina ye kan hubo na ye nante ye titi yapo edumade bia kifitwa be woto china ha begiba na faso apart from so titi wapo kwaso ye shesha ya ho anyway ya build the network ema yetumi hu ye ho e wo nema bebre so enti se ya ye no brand ye de kifit for no na ho bia ba so na ene be shase na abofu ababeka enti ye hwe ni muso be boso mi enu bia ye do ho sa ade na ya trim amana be ye ukokase na ye tinya faso ega komodin atiti ye mpom ye ne ye ho hyehyɛ ye din komo na
ya build the bonny network ebe bo aso na yetumi ya ene ma de obi ka che ma say honorable my Openi okasa ye emrahye bedwani ya wosoma de hia wonom ewo tachi mansa tabato empesua so onunya format na James akosa wono enene sompa kase edi nkomo yi enra delegate ya wonom MPP amanyokuo mu wonom aba wonom ekoto ye no empanimfo bebre na ena ebo wonom abaso na krata yi efri National Democratic Congress NDC amanyokuo wonom wakache no openi anensa ehwase eyetitina ni edema amanyokuo no onunya for Johnson esi edu nkete aka General Mosquito sai kwa branch wono na nensa hyekrata yase ne sam a woka nyina ne se NDC amanyoko no wonom ebo MPP amanyoko no abaso pa ewo enra aba wonom etoye sebio wonom kiremu se mentem ho ase bia ensi ewo miaye a ye nyina ye hwe bie ehun ya wonom eto abai entin we wase violence free presidential election ena enra da NPP amanyoko wonom etoye na ne nyina mu no womo se womo bo Dr. Alhaji Mamudu Bawumia womo na baso yie pa ese watumi akokodene na wadi nkonim na nikuo esa nyankopon ya adom a 2028 wono eno sefata se wono de ne kosa NDC amanyoko no ese wono bo eye positive wo nyina abaso afei posi mu rampem esiedu tete Christian yohono wono chem se wayade pa sanse wono mrantie ne se de mu ye adwuma no ema ne ye fe no wayade wono ebomo abaso wono se wo mo ka kire MPP amanyoko ni nyina afei political parties yahodo a mo wo mai mu nyina se mu nyina mo nka mo hummom na bibia entumi nkoye na mo nkokodene sede beya eye kabi ma menka bi democracy no eno so ebetumi agina brane ewo mai sanse Ghana no democracy no na nyankopon eye adom afi apema hankono aduokono minu 1992 no ya hyemu kana besi sabre a yeguso a hyemu ekena enti hwemu a eku ewo mai mu nyina political parties no mu nyina no moma democracy no etumi agina yi a eno ene beboa yin NDC amanyoku ede wo nsem ba wiye no wo se wo mo agina mu bie ewo MPP amanyoku mu na ka wo mo pe frank etubredwa no atuo nanso no nyankopon eye adom ema baako na fa ye no enan na aka ni nyina no wonom hwese wonom ebetimi aka wo mo ho abomu na enkasa ho dwumadi a wonom be ye akire nyina no wonom etimi ayabom na etomi aboa kratai titirani edema NDC amanyoko emefa miamiao Ora Johnson esi edu nketia wono ena nensa ehyasie amanebo yensem training na no ponchichiku ena eto esom yen abusia time heba Mr. Eyatiridi yade no eno ene etu ase se hom se wanu mu ato wuntimi ne di de bia ho na baby yo ya eye time o na wakwa kopebi ato 0244 417669 0244 417669 bia ya yeto adro bia ubenya time heba Mr. no bi ato na wo so aboa just what can ya 3 Ghana cedis pe ebusunya yesi betu kwaton wate na etumi aboa ma so wanya emfasuo do sopu sanse esoso eye kama uton 5 cedis 7 cedis kura ebeye yi dokono no ye de yellow corn net eye na emu so ede ya wo Accra ha se dome ye ne commercial bank no ye wo na chi hɔ no mo a na obehu just what kinky me patro ji mai se bia wo pedokono ni bi atu ede de udwuma eye 0256 068 832 0256 068 832 na yempenifo ajoso eye josofo eno no midima for Heba Center Dr. Tamada so say stroke ye nwodwe me patro ajuji chie bia so aboso a na wode no aban na wo mo atumi aboa no ema ne ho atono diabetes prostate mo sensem hypertension eye kidney failure me patro infertility ma ene mema ne nyina no eye midima for Heba Center Dr. Tamada so ene ye kan for dia ma wo yade na ye chronic pa na chese krankro ena aka nipadua no so na wako poko ase mayura ose bra na yare no anyura ebuakọ agogo ewo asantemanta mukumase wanom ene agogo government school ni di nhwani mu Dr. Tamada so se frɛ no ewo 0500 727215 0500 727215 na Dr. Tamada so enyo so Pepsodent sim wose ebeye fefefe wanumu ebeye hwam wei eye scent free na chesen ka bia eni wanumu eye Pepsodent ene ye kanfo dia ma wose chiusi anopa chiusi anwumere bra wo koda wadidi awie na woni hwi biem no na wodi Pepsodent na wodi achiusi na wonso watumi ama wo aye kama na bibia akoye na wose aye fa pie white ukodwa so amepacho aya na wapibi eye Pepsodent wonom ena aso ya sene papa ti
ɛna no nsia bremu kase ne ɛyɛ pepsodent no nsia bremu ɛkase no yɛto ansam no ɛso ɛwɔ nsam foforo mu yɛkɔ akopie mu ɛwɔ obi ɛman so emu na Nigeria memo abusua ɛhɔ ne yɛdokɔ awɛwosɛm wɔ free Nigeria memo ɛba ɛne sɛ owura bi a wɔno wotwa sini ɛwɔ Nigeria memo a ne din ɛne Stanley Amadi wɔnom kyerɛ mu sɛ wakɔfa nkɔfoɔ bi a wɔnom ɛyɛ military men na kyɛ sɛ asogyafoɔ bi a wɔnom ɛwɔ Nigeria memo ɛna wɔn ɛyɛ kana na nanka wɔnom ɛpɛsɛ wɔn ɛdi ku ɛba Nigeria memo na krataa yi so ɛna wɔnom akyerɛ mu sɛ ɛbra actor yi ɛkeka mpanimfoɔ bi a wɔnom ɛyɛ sogyafoɔ ɛwɔ Nigeria memo ya wɔnom kɔ di nkɔmmɔ nyinaa na wɔn kyerɛ mu sɛ wɔn president ɛyɛ Bola Ahmed Tinubu wɔn kyerɛ mu sɛ wɔn hu na administration ni yie enti nkɔmmɔ pɛ so wɔn tu na aban no eguo nanka soja aban etumi aba abedi so ɛwɔ Nigeria memo enso wɔn yɛ no entumi antentam enam so ɛwɔ wura yɛ ayɛ na to Facebook so abusua bra na bɛhwɛ no nim ne paa ɛba no Nollywood wɔn filmmaking ya wɔka ho paa wɔyɛ movie akyɛ Owura Stanley Amadi wono ene yeka na asemi enti sabram no kasa yi posifu a wonom ewa Nigeria memo se wonsa asoni mu ya womo ede no ekwa kwatwe mu kakra na womo nyina hia ye eproto ye senka womo pese ku esi Nigeria memo no watimi abobo din bako na ye kwakire wonom so de womo afamra kwan so abusua ye nyina yeso yi na no nsia bremu kasa ye de so mu free Sompa ye ne anuan mu nyina eso no ye mfa ensi ensemi free Sompa 106.5 FM Accra Watermelon Street Domeso no efa Asante Mantemu ye ba tan no Sompa 93.1 Kumasi Ayiko FM nso butu Kumasi 100.9 Adamfo Pa Radio butu Paris France Abrichimemo Takwa Sompa 101.1 Takwa de Sompa 103.3 Techima ne Sompa 106.1 Sunyani Sompa 98.9 Enkranza Sompa 90.7 and afi Domaso Sompa 101.3 Upiemu Doma Krono a Doma FM 100.7 Wamoso efansemi etopetin afi Kenesh Urban Radio nso butu Kenesh Market wamoso febi epetin Kingdom FM ebutu mankesi mu afabi epetin ye udikoda no ote yenka ewo so Sompa 106.5 FM sada na Facebook no so ne demu live Sompa 106.5 FM Accra YouTube no so Sompa FM live www.sompaonline.com website yesemu for penu ratabwate adama ekwitire nsemi nyina potokasa mu brofo afoforo bi ka ho a ubetumi akọ kinkan bie abusua ye nyina yeso na ye namu nyina mo ase happy birthday sunko bi ewo ho no mo yenye na yemfiri o yenu ankasa yenua Mr. Waka wo no owo Sompa Kumase oka sports crew no eho no wose wonom ekachire edi na wodanti yefa kwanya kese yiso na yema yenua Mr. Waka ni nua kachoa ya wo no woye wonom ekachire no yema na happy birthday sunko kra we enkoma eye Mr. Waka ni nua nimpon ya wo ye kachire wase we ye kachire enti kachire ne de na to Facebook ne eswodo wase happy birthday sonko enkoma Adam Mega we efi wankasa wunua eye Mr. Wak ya wodi ni djuma e Sompa Kumase o ne sports for no ene di djuma enti happy birthday Adam Mega nyakopon inshallah a onyi mfa mu kwadomo se ode afi bako akanfi mu ko anim saa na ebeye titiriw ewo mayem abusua Abena Badu Adepa Kwofie ne medin me